Osenkafo tidu wansene funu ma odufrani aduro bon ne pro na nkwase asem kakra yeduru sene nyansa ne animonyam onyansafo akoma woni nifamu na okwase akoma woni benkum mu nanso okwan biara okwase afa so no ntiase bo no na oka kire nipa nyina se oye okwase se otumfo honhom sori tia wo a nya wafa na edwo bre bone akese ano ase ade bone bi wo ho a mehu no wi ase esemfomso bi a efri otumfo anim wama nkwasiafo so bebree na ade fo tetefam mahunu nkwa a wotete aponkoso ne adehye a one nam fam se nkwa de otu amena no emu na obehwe na de oburi ban no obeka no de otu abo no ebehye no ya na de opai nua no emu na obepra se obida de anu akum na wanse anu a ene eje se omanhoden dooso na mfaso a wodidi yie ni nyansa se woka ansa na wachire no nkabre a na mfaso biara ni ho man nkabrechirefo onyansafo anu mu asem yenyam na okwase ano bemne no na anu mu asem fitin ase ye nkwase asem na ne kasa wie ye adamo bone okwase anso ma ansem dooso onipa nim de reba na de ebeba na chire no kwan na obechire no nkwasiafo ha o hye de onnim kromu krobre due wo asase a wo hene ya abofra na wo mapon madidi anopa nhyira ne wo asase a wo hene ye adehye ba na wo mapon madidi bra esemu ahoodi nti na nyensa bro nti akwadiro nti na mpu na hwehwan na ensem goma edan nwuno siriye nti na wosiesie aduane na ensama atiasefo enigye na sika na eya ade nyinaa nnome ohene wadwene mumpo na nnome odefo woda be kyere na ewiem no ma de ne no beko na ntakrabo aka asem no